Ya hafo papa bia mo hwe firi chichi ni menche ma munyina atenase. Yesa mmako aba ede mo benyansapo kasamfonyi so. Nyansapo yesi nkonwa sedi a e woni nsempanyi ye be fa adwen ye betia de semati afutusem abakwasem de ye amamre ene ho amane na ye betie bie na afi de abo ekotodwom afutusem ye di bi atu ya namo ye di bi abobra enti bomodin na subscribe na share na like na fo adwen tenso fato ase famaye se de bia woye no merema se waye ne sa e de ama me nyansapo gisema mba bia wo hwe bia se yesane no badwembam yenko na opanyina enne ya be wo no a yene ne ebebo nkomo yi yenko ma na kwa aba sante kotoko se ka kumye gino kokuo na nkasa num na afei yemisa ne din wodo antanum tuo na wommo emfa enkyere ye na afei yemamo hu senti enne yi yene ne de ahia medase opanyini oyere yemo akwa aba banyansapo kasamfonyi so mejimusu obru na empom te sei aja ade achi na yeti he ni ano adin de na chese obo ade ede nkwani bi asa afem ye jeje do obo ade na sentime ho ye pa piao wada roma meni matie fo pese hu wan ene yeni ni di nkomu yi idi a me de ba wi ase me ba memenda ntiri ye frame kwa me de ma wo fo so de be kan ho e wusu akosa edi na chese o kan bu ma na chese akoye kwa me wusu akosa na eja de mafefo de teme de hoa me eni kotobrija wo kan bu ma na chese bi ekusa bi so na akoye kotobrija kwa me wusu akosa sanete arafo wadi masomo a wacha me anim asem kan wosenana wasomo a okotobrija kwa me akosa wono nenne yene ne ebebo nkomo yi enkomo bei ye ba santimem hanom a ye woni ma pii etoda ye de ani kirem ewo fikasiem a eye menhia a ba bia sikaja kofi na konwa ewa nokwasem nie obete se nananom ahia FEKUO we nsode na de ani feku na FEKUO no kra eye sei wa Asante mantem na eye sei a ebia adwumadie ne sei na hinefo kra ene wo FEKUO bi ene dimu eno nenne ye beyi ne kokokokoku ni ye bubu ne sesere ne abasa ya gicheche mu a na afei ye hu se ne bia tie ye de asua de senia wo ye Ghana ni titru santini nanam ye kasa santini wo FEKUO a sabi o nkoyi wo yiraba na ubetimi eyi ano eno nti nene ye de ahie nti yenko na yenhya ase okotorida bemena wadi ye adesua ene nyansapo de ye tena sese ya yesua ene ye pese yehu wodo ani kirem woni ne nansi okrowe ne obrare nwoma so no woti sikadwa kofi ye nana otumfo oseitutu otosumienu Asante mewura na kachia na FEKUO sabe eba aba fomo ema ahemfo ne bi nso kodu o makachia FEKUO na bi edidwuma ewo honom na wadi ye gina manhia ye mpese ye bekọ baabia FEKUO eye de ade edika ya koho krobia Asante kotoko de sebi ekusa bi sonsa bre na mesre na machi ahwefo a omo hwe nyansapo na nananom so mutie na kesepa no nso sebi ekusa bi son akwa machi ame meka chi ame a sebi eku mu amunim woni akra me kan fa no ho ye ka FEKUO a eye brodi beka se two words combined ye dwama fe eni kuo ye na enim se ku ekobrofo ma ye group na efe ene ye de efe empempi ye 30 bi se obidio bi wonye ma fe enye ma fe ne wufufu so nam ne me afe no bi beka se bonika se beka se age mate ana se ayonko etino kabuma ayonko kuo ana se tipenkuo eno na kabuma ye FEKUO enti FEKUO no ba manhia fikasiem a omun na epe wo ho na nso wona ano wo ho na ano na obu ka se bra panyini evi nkura ye namfofa mu kura no se wuduru ho no ma mfa nko parliament kura ye du parliament ase o minority ni o majority
eti majority ni FEKUO ni bi minority ni FEKUO ni bi nanso majority na ankasa no ye wo de oda o ma no eno ne majority leader yako minority nso de oda o ma no eno nso ne minority leader na se mra se bedwafie no dom dodo no ni dom kuma na ho no eye fe ani kuo ni bia onsen omoboti pen nanso ko wura mu a ye wo bia ne kandifo a odi efe ekuo baako ano ate ase na se ye komenhye fikasi mu a ye se nyankopon pa Asante ye eno mo obene konfo me nka na obiri konfo me ka na obene konfo wa bene wa na abene sen konfo no chibiem obene konfo eno ose etu panyini nyamekese ekohia ne ya chechira Asante ama enne Asante aya Asante enne sei omokura de eno mo yeboae sanka ye chechira Asante ena nke ye tu ombo manka sabe ku sabe so obia ehu ne ginabe ena nka asem sisi Asante nso a obia so hu se de o kan afa na nso Nyankopon pe ye enti no o ma konfa no chibedua Asante e ka o se etu nyam panyini ho ohene panyini ena o ma obia ye tese ye tete enti FEKUO no ye wo edin ebia nankone enti ohene bia oba manhia bia no obekọ ohene we no atia na ohene we no atia saa so na tete no na o moye no ekon mu enye se o mu futi prekopa ye kokwa na we ya bebom dabi nankone obia woni FEKUO kodom no so free achi adom Asante de oba ya kotoko hin onim obia FEKUO wom asoma sika nkobia asoma sika konti asoma sika se ade ne yakọ se asodem ne wura asodem a wura mu afi na obeka asodem ho a ye se ne koka group we ho enso ya asode baako nanso wo behu ba bia wokọ a ne ya se yi group no kandifo ase ye hwehwe wa ne ehu a obefre wo you ti sana Asante ye de na te ne komenhia FEKUO no ebi musi odu baako ebi musi odu mienu enne dai ene ye besane se ye du baako se ye du mienu nina ene dai arefo aha na ye mede no o se nne dai ene ye besan da bia me ka kire mo se nsam ne bobo ne bubu ne piepia na eba behwe eboboa no se epe na wontim firi nyansapo wa ya no anya abotre san se ye no ye si abotre ne ye san ne badwemba kwa so na afe ne hu se ne nsam ne sitie o se nne ena ye besanim na ye hu FEKUO no wote ye eye du baako du mienu du miensa nyansapo ye se eye sei entity na ye ba ne ya ba biduru honum whatever bemenda ko wani mai enti ye betimi abisa se eye sei ye bobo wi na ebe hu na dodo sa ho bate sebie so sem kotu mampamirika na makoka se ye du baako makoka se ye du mienu na afi de me bobo na me wi fi baako obi tenche baka na sa de ye nso sa na ade neti ye kire ye nsentwe adwumam kura se woni obi eye interview a ana nkasa ho toto nano a enka nche se me question ana se masem bi se etwato enam de brewuni anhwe asem bi se etwato no bebi sa no bewie no na waka asem bi e wo so bi sa mfoforo wadi ka so asem bi se etwato afi wo kan wie ye ya no yo se nem sa de we bum aha no sebe o kwa ye obi a wa ma wadwene anya adwuma enti me no ya adwene ho pa ena ene den so no enyem na me be kire obi abakosem kwankro obi fa aso baaye enyem me madwuma sebie ku sebie so wo mu se ye kire ahwefo so de nanso me be kan de sebie ku minim se me na nanom aka kire me nie obi tinchen so da bi obi tinchen so da bi enye saa abakosem mu saa na wo enti enyem me de ya me be kan na ekran ko bi ko tena ba bi a wakoto me kan se as wakotwe ne foforo kotwa no akosi bone mo wapagya me na akoto ni patenten kon ho no maka enne niye woni ye besane ne badwembe enye de obi nim na wo beka mo eti se duru ho na me beka me die na ase wona na nka osa se bi eku me nana ebra wo ka me de no de ohu ye na wo nana no so nyina ho eti sa na ade ne te na ye nhyase ye ekunti empempi kasa horo fa so ye pentem akwahe ye kasa yasi kontire okosa FEKUO ni mo se wusa no ko mo kontire FEKUO
Ekunti. Enye kontire eye Akan Twi FEKUO. Akan Twi FEKUO. Okay. Ekunti. Okay. Ekunti ni achechere sa FEKUO no. Sa FEKUO no. Empevu beti etu nso. Ehọ no memegu ho. Ase konje tra. Omanya afi no mo ba fia be fo mo. Na de nya abotre. Wo kan ya menchirim. Ye bese da yi ni nyina chirim. Nti wo de keka ni nyina no. Na ewia ye nya abotre na afi no ye yi ni maako no ya kire de obi a edwumadi a wodi. Eti ye okontire. Akom. Nifa. Ene ye wo nifa. Okay. Adonten. Adonten. Benkum. Oyoko. Ye wo oyoko. Okay. Ankobia. Chidom. Jase. Ene ye wo jase. Manre. Nkoso. Enti wiye mabosai. Afi na me be kan na nya abotre na me metiefo nyina me se ye de yetwedua ne ade de aton a ye nyina ye boa me makai baako mienu miensa enan enum nsia enson nwotwe enkono edu du baako ti se me sisi so no mabo ama metiefo ate a ye ka ekon nti akomu nifa adonten benkum oyoko ankobia chidom jase mare nkoso mo na enye du baako na bi mo kase dumienu no te ase be bi free be ka ho je se wo kire me mu wadam achiame ne be ka ho ma ne koye dumienu no mo enti e ka ho sesi a me ne wo ka sei akoka ho aye dumienu akoka ho meda se de wusi yinsemusa na aye se ebra Yesu wokogina Pilato ani ni ebisa se wo na aso ya agenkwa no wo se no na waka no mesi enti akoka ho amna no na akoka ho amna edumienu wo se akoka ho yanko enti se afa ne ebesanem enti ya wie dumienu no yo enti se no ye kane esisi dua se ye kodi ekodru di one na esi okrawe ni obrawe nguma so ti sikadwa kofi so ewiase nyina won no he na otena nipa kon ho ni tumi so netre efri Ghana ekọ afa na nyina ensen won mboti pen ewo manhia no ebetimi azisi dua ka se eyedumienu mo ahwefo afedie ekuro nanim awai enim awai awi aye hu FEKUO dumienu no die ene na boa me na nya abotre ya na ye kan kasabebo na nsem memwa ye de kan ye se unya wo de abotre kozongwa unya abetepedi tinya abotre maye na afe yeyi ne baako na ye bibi mu na afe ye hu FEKUO bia ne dwumadi a odi nana ene ne ye be hya ase de afiri se de wo hya ase de firi ye na yakọ Akan Twi FEKUO a ye kan kontre yi nana Akan Twi FEKUO eye FEKUO bay mo Akan Twi FEKUO ka me be ka Akan Twi FEKUO se bi ekusa bi so na nka mabotuntum mabom kuntum kunem ama me kasa ye ne me ne ye bi a kire sa FEKUO no asema me be kan nene sen sa FEKUO no ye memeko se bi ekusa bi so atuonson okokontram wom na no se be peda bi nya kirem na nyenne Akan Twi bibi na si na ma bibi be si na ma da asebo ma ebe dane ebo se Akan Twi akasa nworo fa so adane kontire ba fo bantma hene na efekutire enti de bia be hwe na ho fade na ho suo na ye bia na ye kon ho neoma se ye di akwasi de kura wabonu kuntunkuni mu ahye ne krobonche ne boha ne tuo ne chane o se afre ne sei krobonche ya na bantma hene ba fo usu amanko eti otoso nsia
ne che na ehye no ye krobonche arefo esua de ba ko ha fatutim bantima hene ne che ehye no e friend say krobonche nyansapo yeguso madwemba kwan so a eni isano no na di enti no hyetuntum kese o kire mu ekun asi Asante man wono no wo san hene KUMASI san hene na ekun asi na afi na abesene afri manhia akobantima akofa ho na wuduru bantima fie na ayere no ye be ma na menkokun be ma na menkokun ukohwe oyire nim kura wa hwekun wonko enti boni beka say he is ever ready for war abibia wa ye prepare wa boa ne ho ati so osrani oya osrani ankasa commander general 1 Ashanti army no be ka KUMASI de Ashanti de menko ho yo esuna Asante na sunu KUMASI sa KUMASI de ne ewo mu yo nana no modaroma mfa ncha mo nana kwai KUMASI sahene enti mpempi so hu bantima hini wo Asante hini dwabo bia se ne tuntum de odi na pefra pa ne mema so tututuo so bi na chi ete so sahene bi ba ono pa enne se team ye chechere sama no oya tie kon na ese woko na ne sen o se tu condense kwa akwam bewie kwa aman ina no ne amankwa etia na edi ne bema se na danfo pa so ne amankwa etia ti say of we are say we de hye no ni teacher kachire ti ese amankwa etia soa ti na chese na akwa buburo ode be wie ya be si kwa aman na sompa no di kontribant ma hono ma no opamo twafo ba no se me de hana ma etunso hana mote ti bantima ho to ase wo ho amponsa kwa su onwom na chese bantima ho no mote na sa FEKUO nim nya abotransa na mimisa we na me remfi wo kanu no wo se ose etuonso aha na mo wo etuonso na ese tuo maako 7 pe ene ewo bantima ho ana asese etuonso me kire mema nso a wo mu di akotene wasem etu wo mo bensante hene ti no mo te bantima ho ejipe ne de kraba ni e ba beko ese emema nso almost so hwa atwema kwa ma bia ne kuro wei tuase ma bia ne kuro wom na afe na ye kofre o be free tuase aba yima wre be free tuase aba ana say amponsa kwa be free kwa woma aba ana chi na kwajan su be free asu nwi aba da bi so mu no mo so o ma himfie so oba ntema ho sa mmarima akunyini nson no omu nyina etuo nson no obia wona ubehu o ma himfie wo ti etuo nson na aka na se kire ni mo na nke ya yese yasa akapuma na enwom nti na mema ye kɔ hɔ no nti kɔ nim sa FEKUO no ye bedwam hemfo ben de wom ahwefo ye beduru baabi a ye hu etuo nson no na se kire yie etuo nson no ene wachem se ahemfo anasa kunni nson no wo nyina sabie kroto ekon koba na afi na wo kodress afa ahofira chichi ne menche na ade abanti no wo nyina ahemfie wo ba ntema hɔ a wo no moboa ema ekon ti FEKUO no eye FEKUO a emu oden na afi ni waduru a ye bebobo sebe wo mo a wo no kasa ekon ti FEKUO no hudin ne yahwe enti na ye krado awientie nkuni nkuti na FEKUO no de oda o ma no nie bantima here bafo bantima here bafo usu amankwa eti otoso nsia no mo ona ne da o mo na ano na osibire kete si bantima krutia bantima ba mu de otipuduo so bantima hini tipuduo so ba mu so tipuduo so eye bantima ba mu na ebi mo kan sa atafo atikase hene ono so ewo ho asu onwi hene enti bantima ba mu no eho nso hene wo ho sa sebi ekusebi so usu ache kro bia we fi Asante kotoko hene sabe mami enye na yahwefo hwene edan na yama ho fufuo ene tuntum na ene komfo anoche ebo fipam no sa dan ne ekan ewo kwan ho pe wo firi so a na wo kɔ ba bia friend say simple atman ne so towo sa no akɔ eye mo kire fridge no mo asu onwi
hene so wo ho ohene ba Abrinyase hene so wo ho Abrinyase atwema kwa ahoma hene eya mponsa kwa ono so wo ho eya akwaboa hene akwaboa ono so wo ho anyina su hene adodo na afre twafo ba anyina su hene wo ho amache bare ayebi mu kan se bare kuma ana so ofia no bare ono so ewo kontire FEKUO atwema ibi mu kan se otwema hene ono so wo ho atwema agogo hene so wo ho mikrom toase hene enso asa FEKUO ni yimawre hene ai trede hene enso wo ho nubinsra pachi number 2 hene wo ho mawutiri no bi mu kan se mawutiri no hene enso wo ho mawutiri no mo apemanim hene enso wo ho nkawie kuma hene enso wo ho atwema tachiman merewadwa hene ya botre atwema tachiman merewadwa atwema tachiman merewadwa sa wow eso wo ho trabuom empempie bi mu kan se tabuom ya wo tabuom ewo atimatim kwan so ene wo trabuom eso wo ho tabuom ene wo trabuom na we de hin ne yekai trabuom de enye tabuom de de to kotoko he monya ne ba bi koi afiakobi school na ss no trabuom mo ye wo apemase ehene wo ho ye wo akwasi ase ehene wo ho atonsu kese hene enso wo ho abore hene manso abore hene enso wo ho susu anso hene eso wo ho asante hene ono nso wo ho boshen hene ono nso asa FEKUO nim seketia mo seketia hene wo ho bitiako hene wo ho from omodos enye se wanti won hene dia na chese ebia masheda sade opanyini eka no enye ni nyina na ebia yebetimi abobo ni nyina banda nso so BEKUMASI a sa FEKUO nim no wo banda ya bono okay eti na chese KONTIRE no emu mpanyimfo wom eno no asan ni abrempon wo mu eka ho ema yenya ekonti ekuo no na ohene mamimisa we nti mimisa we saa sabia kusabia nkronto enkro de wabobo ni nyina ye nkro ho ti saa nkro no ehene ene wo ka FEKUO no de nti ami bisa saa ne se ekro ni bi ho no ma me kra no minti din ni da enti wo ka ye no akwa ye me ade foforo bi ti se wo kan be ti se merewadwa tachima merewadwa sa merewadwa afe apamase ena afe asante afe seketia beti akokra de mate apemanim kra de mate na sa ensonso na wo ye da trabuom ene tabuom no ye de enim se ye ka tabuom a tabuom ye nim se sa ye wo ne ma mienu ye wo nkuro no ye wo mienu ye wo tabuom bi wo kuro baako e wo maase etimatim maase na wo ka achina nko wakoye confuse emre bi na me ko kroi ye fro wioso na mbuso ni bakoye wioso na henfa de o se wioso kunsu die na bibi sa na watwere aso so ntem fi se ye wo to ase wioso so wo ho so ati anu na se enti nkuro ne de sa na tie Asante nkuro no dodo na adin sese nsonso ye dem aboa so ne aboa so ense pa kokufu aboa so ne aboa so aha aboa so yense ayese jaachi mienu e wa hayi
Wohu. Enti ne yetire ma ya se adako ne gyache. Na aka moatin gyache. Moatin su gyache. Sa. Eti na na se ye hu ekonti fekuo no. Ene aman ahodo a wo mu ewo mu a ya bobobie ye nka ne saa. Na ma me fa we nso so. Ibi beka sa na se we die so. Se nipa so kan hu se bantima hinti o wadi krofo bebre hye na se. Esu onwa di krofo hye na se. Atwema kwa ma di krofo, we ya di krofo. Eti kan ne se ekun duru a. Na ekun ti kwa nye se bantima hene nko na eko. Na di krofo na ne mema. Eka hu bi. Etu kana no akadom. Nti broni beka se automatically no. Se ye ka ekonti fekuo na ye ka se bantima hina. Sebi obi o hye bantima hina se bia aka ekuo no ho. Oh yes. Efra homa no ne sane. Bantima hene ni tiri. Obi o ka ho bia ha so ye di kuro a usai kire brempon bi o ho bia ka kontiri fekuo ho. Enso ade ne yesi ebobi so ansa na akowie bi. Ti sa na ade ne tie. Enti ye be wie fekuo we na de mpese mbesani. Na chese ye betimi asisi dua se base Asante man chechire ya sa ekonti fekuo yi wo mudi mu akotene ana. Sebie so. Wa me fa bi nstre kakra. Esre Di oba atei. Di okwa atei. Esu di ogina ho ne atentrodo. Untimi twa bantima hene ana se ekonti fekuo ni nja da. Na de nti na kro bia Asante kotoko hene chechire. Edi nti. Omo ho. Ekun bia wo mudim. Ende ji se bia ene ni ne ekun ni hoina. Eja akoye se ceremonial titles. But that doesn't mean say ceremonial titles. Komo supreme puntuba. They say it's club ya Asante kotoko hene kan se eja na enye kun biem. Nemom eye adesua impuntuo ye pamu ohia na sikadi aba ama ye maidi echi ye mabunu ye mrewa ye nkokorafo na nya biadi ama ahoto abokoro mu. entina wo kan se kun ni obi entina sabi oso obi ye na adwe se wode nanno ebe so Asante hene so ko ana Asante man so ko a ya na ehu se ekonti fekuo ne di animu ehweso de ye na anu ya de beto dwa kasa fidie bi ema owura bi ko kasa ye etwi ye ya ye hu se bantima hene ene di animu no ne kon ohun De tie ne se obi e no otimi sai club ya Asante kotoko hene so ko. okay Nemom ye sai bantima hene so ko. ayo E wo KUMASI. Na Asante man dia no sai mampo hene ko. Sana Asante. KUMASI ade a bantima hene no waka na Asante man dia wo swai de ote dwete sika so ekon yeda asenana wa kire ye kun fekuo no mu arefo semahu de eno akwakosi e ma remfi de me kaye ba ko a okofo poma kire ye ne se kane tititi ne bantima ebesi ne yie no obewura KUMASI a eho ena ye kwan ye wo se wo fa na owura mu na de nti a yenya osebrekete osi bantima krotie nyame yinimi no ene se eho ena sabio akofo anu omukokon obi a wode asumasem hinesi boni beka se information okohu bibie na wo beka e de akina akofo no wuduru ho anu obom eno ne wo password ade a ye sonko adantam omi obi hu se wei oka ye fekuo no sa na ye bie no na ye biew amo abam himio opo inimi osebrekete osi bantima krotia inimi na se inimi o nti na mi bo enwumi okofo poma neto ekireye enti afeni yati asie ye sentia sa ehono no ye bantima no eye sabiu atuonso eye ekonti fekuo no wono masase so enti yede mbesi yamom nyina mo ene hwa wodi ahene wo ye sane na madwembe awie midin ene abusu apani owusu tumi Dentini ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabum oni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni di Obama
akola wa no so na se otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya